Too much GH na Obofour mani eguso amuhwe na sabre ene amuti munuaba musomfo na ama owusua na sabre ensem bi abeka yensa no edi se mede somo enti na menimu edi ehia atese eyo show sunti na mote meni na according to entene abeka yensa no maame Auntie B wono oye financial manager ede Emma Reverend Obofour na asafo kesia ni din ede Anointed Palace Chapel sabre nkrai echra wone asafo no edi enkra chese won sign echi enkoho ebiem ono mo eto nkwanta sabre amene wo kase de wapai no kura won hwe nechi kra enye hwe na se na yenim no Reverend Obofour one of enkofo wo mo eka na asafo ho in one way or the other wo ma promote asafo na ma na bedusa empempe so we untimi enka emmodi chese obeyi Auntie B edi efim odi mu akotempa na wasaya very popular person tonight say and ne marketing strategy so ne say a dance na wodi efa asafo Anointed Palace Chapel ho nam so ma for do na ekọ di etwe ekopemu ewo asori na de ko ba ya nei ama mami ne djuma pa odi asom Reverend Obofour ne na asafo ene adanse pa wedi afa asafo no nei wosi wa pa ne chide ma wo mo ana wefimu a ono madi nkra won sign ne chinko biemu ene se according to nchwemu no Auntie B na ne ho emfa no emre kakra bi eni na tese wo yare pa wo fie na wo hwe nim se sananka wo ne Reverend Obofour etie pa wo muntem fa mampo fo muntem bebi a Reverend Obofour na mbia ho so wo hobi no na nka wo hwe nim se nka ne yare mu wo yare da mpemu no ka Reverend Obofour ne na asafo dom ne anka wo meba ne nsrahwe na emwa bi a womo ede adom no ewo ne yare empa so nanso wo hwe nima na asempo ya moso ya nteda se Reverend Obofour po live telecast on Facebook na ne TV channel so po bo ni din ka ye podcast wo we hye ne wo mpo empa ye mpo ebo no atese for days ni weeks oda ne yare empemu no wo hwe ni na se Reverend Obofour entimi amestra no so wa mompa ya mana nom na anye hwe amwa no etu ono ankasa wo hwe de akoduru anyankopon di no afofie ema no nkwam ahoden outimi sorry fin yare empa so no ana sesi ade anam so ama na tu no ho fo se wenhu owo dia ele na wahwe nna ne se sei ena nkowu ya nka na chiba ya dia na se kenya sempa ti se nyame amaniti wenyaniti edidi mu nkwa na oda sote atasfasa so na wenyemu ahoden dia ene odubetu no ho fo atese wode esesa na montu asesi ade we no ho ede efi na safukuo emu Anointed Palace Chapel eni ebiem so no Reverend Obofour na brabo mu na se na dwumekuo bia emu na ensem no ekoso na ekira esisi ade die wode no akodom obadi foforo bia toso no so ewo ni bebia oho ena afei no woko akosom na ensem yi beto abonte no amanfo yomo na akakra omonto omo ase sanse Auntie B die ka ekwan nipa hodo bebre ededam so ebete Reverend Obofour enkapa tese na asafo Anointed Palace Chapel wo mu bete wonka ni tese wo mu omutai bible nte ba ne se Reverend Obofour bia boni dimboni akansem boni bia fa na asafo ho ana da se boni bia fi asafo nu kwaba wo mu akomu ejigire mu ekama no dima no ka chirechire mu amanfo nyom ho ti asema dodo na akoso di Reverend Obofour chidia na se Auntie B edi mu akotempa atese no wojire mu yese adwuma na adeboa asafo no wono kra nam no so much say artists binum actresses binum and ebiem so actors no binu ekopiem Reverend Obofour so ebi mu kra nya ho cast eni tese achede ahodo Auntie B na mu no Reverend Obofour nsem wafa so de agenya ma behu no odi adase enyo nhia Reverend Obofour
enkanya asem ketuwa nkenya onu nie Reverend Obofour na so ni mu aboa na ama na bedu sa pepe so there's a dance there no deep the pia kasa ma je se nipa eji etum so aso Reverend Obofour aye so you be a wo de ho kobo wo de ho kobo na ebeboa na se wodi asori ni mu akotia ma je se okowie se wonya position as finance manager je se asori mu sikenia esini na so no eno na mamanfo mo wakakra twetwe maso kakra se na finance manager pa na je so yare a asafune ntimi anka wo hwe ana asafune ntimi ntutu anamo bia anya ho adwuma bia je so mo ntimi amfa mwa bia ankosom na ene ne buafu a wate ne ho afi aso na se bibi foforo na wo isan se Reverend Obofour so da doye de anya hwe krampo nipa dom nim sa doye de wonim ye pa wo ye bi ankasa anti bi na kwa di ho danse wadaye a waye no krampo nya de ketwa endidi enkoa ne yare wonya ya Reverend Obofour timi twe ne ho free ne ho a eneyi wentimi sheda ankoboa na eneyi akobiesa na eno na je se di asodwedwem no eye de ode betu dwa ma ne Obofour manase chema akwasi se ansa na krampo no se Reverend Obofour fire Auntie B of fire no free the position as finance manager e waso nu a je se ensencheni enyamani ya no mamia ne di wadanse no otimi ehwe nyame anim shobo nsemetukopo pamo ni free position wo ele bie mo nso no sayare ya oto na jeje mu entenu aka ho bi ene maame na atena se asusu asese ahwe na brabo mahwe ne kankom ahwe ne dachi mu ene ode edina sisi ade onfa ne ho kodom Reverend Obofour ne busua anana asafo no ebema wetu no fo sisi ade obeko bebi foforo na mesom ne de bebi obeko bia se nyame ti ase de wo hobi na so ode no ba ko dom foforo na wahwe ne nyame duma ase foforo de fi bebi foforo eno ene amanebo aye manase no ede ebetu dwa na se eye no kre anase enye no kre de esi ade ya me no wo kase de Auntie bi na mu no de yenti ne numa asem ye yenti se wo kasa afa nsam yi hu anase ono akasa mpo abeka se ni esi na se ne tie de na isa koye ena manase so abesi so amano abeda abonte na Reverend Obofour so na se so yetai hu no pa so on social media wo ye live our address issues na so yenti se wo bo Auntie B asem ne absence from the church anampo no ensema surrounding the absence no ntine se bibi ewo ho a koso a amansan enim ho hwe atese pese ye kata so na yeyi emfri the spectacle of the public ntine se de koso eno no ne de manase de abeto abonte na asemi de se na abai de asobeto fom ne de nye mu ni apemu ye mu nsem bia na bisofo na ko enim na se de abeso sanse we de na kakra ebeti baba se bibi ewo mu bibi wechire a esi a eno no eka hu bia Auntie B ade fi asori because ntimi enkopa se wayare ama asori na dan nechi ade mana na mpo yetimi pamu no efini position as finance minister sa keke atese from so bia amma wo bibia atese from so bia amma wo bibia ebe yanwa nti busafo yede asobeto from ni yapemu asem etie na yenya pe yenso de besomo ewo tuma GH ye video yusu to bomo de anakoso anahwe by subscribing na ebiem no share views and opinions on the same way or your comment section na follow Tuma GH on Instagram, Twitter so Tuma GH _ Facebook so too much GH musu for na media bremo media ne nana ama ohusua ma